What's one and there's always of one pie. One bomb pie. One in man Casaya, Ukotia and Papa Nemu. Into Bessie, so from Bessie. So when you move now, Bessie, so from where before. Before. So for we are paid for. Oh, no, having some before. Say, who are Butra? Bibia ni wa sembia ni wa wuntimi nka e ma ni nkosi e na no kra bia nso ni wa wuntimi ndu ubebi because onya abotre e bye bibia mu e hun se o mi di we to ha ebeye se mi di we to ha ebeye se na wa we bibia e hu kwan a wo fa so a ebeye ya ma You are going for me, Mamma Quaba, Ediba, and Sensisi, Jimmy so. The Oza may say, and I say, and some days in a beer story and cassa. Yes, a young one, and so Utia, some little baby, I'm a father by and a coffer by, and a buyer. Nay, yes, sir. Now, me, I did you make the Uchiame. Me, I'm an Apusia Pupua answer, aka Queen Fiddy 1. Ocean Wamawa, Odean, a pack. Na meje also yells what lever all light and some de BCC ACC ankasa eno nti na me nim apam for ya tena se e chire madwen so nti no mo so mo mechiro madwen na ye mpense mu na ansa na no ma me twa me ho mra kakra yo me sa wa kwa ba e de ba ensem sisi jumadi eso sanya me di kankan ye Mene apamfo yatena se yagie akonya eye me sister ahofe osono enira sister Doris ena ono so abeka me ho enne ewo jumadi eso na ye fini so ana ye ekọ emma nyina kunu papa feels ba akopẹ ono de kola monisem de uboni di na wan fanka ho a ese wan modi ni ye ntimene Sister Doris and Papa Falls and a name Jumadi. Emonse. Aye. And some years is pa and then summer a summer papa 2 and 9 so no. Miangasa a broom margin mentias, so I don't think I may buy an amesreno. San say, a see then I ate you Bluetooth, name for say first name infrared. A fin infrared, you know. Eti I said is infrared when you call TCL and Tiaba Bluetooth. Now for Bluetooth by ya, na your phone soon and anchor, or the transfer near Mamma, your uncle near your uncle. A woman about said Bluetooth to see a dish action. Now, Freddy, as I said, they have young Bluetooth sex, and the other says, baby, a woman will be. I say, what to me now, feel you will be out in your Bluetooth, a spiritual Bluetooth, and answer what connecting and one say young conqueror. And then some of that's what you're so they say. Yes, a horror as 4 sons kill father for having magic sex with their wives. Magic sex. And Tina the other toy and so and it said, and Rantian Naya, Omo Abo Papa, Ama Papa na share Muka, Asher Nenqua, Adaya, Papa no, Oma Quaco, who so for me. Now, so for na catch on say, Oh, Papa. Ene omo yere no eda e wo huhu na se ne oni omo da no e Bluetooth e na yo connect ene ma ne da nti otimi ni omo da fine e ma ne ho sepe omo enu nti na omo ni omo yere no monyema a omo fa afuru ana che se asei omo fa afuru ana asei na ni nyina afi omo papa nti omo fi asori ba ya omo bedu fi no omo an twen so kra no ani beatings upon beatings and ye dia ma papa ya hwere ne nkwa enti ene me antidote ene papa feels ye be ka honsem se niema bi sei na ye sisi a eye no kre ye nya adenti ne ye nya mre enhwehwem ansana ye tuhu anamo ai yo enti antidote me so wase o wase Ebi o minyanya bi ani empacho uko ware akomodi ahwehwem se wase wo Bluetooth asem we die sister enya se be se ngege no be se ngege me so papa hu hia me
Yes, I now frame me sister bintimi ma. Man, you say you power na ni aso Bluetooth ni de na mo. Sa na chi bi wo fi ho ani asan. Sa mo. Na say a connection. Ntu kwa no aso de na de na fi ho nti wo hwe na eje pekpese no asa wachi. They say yes, you drop by they say maybe a Bluetooth say your internet age. Media your internet. And see juju spiritual realm so your internet. Hey, now who say a man I'm following on Facebook. Auntie do. I mean shall see few so. And same be say no e ya na sisi a. O ten same be say aden e ba wadwe. Asem we. Me won ba bia me shall see free. Say yam fan free feel. Say yam fan free so dey dan mu. Because say no, the amba say asofufo no adoso. Oh. Now can they say no one can in them. Asofufo adoso. Esi batakari adoso nti ehun kremo papa. Wo sori a we sisi and then we sisi, ochina we sisi, e na o maame na aye, e na o papa na aye. Nti asofo ma aye no, na be ye ni wiase. No. Nti ade. Sa time na be ye ni yemfa anya ade bone. Ni ye de ye bone. Na ye den na afa die, ochina o maame ye beifo, ade chi a o papa ye beifo. No mo ma no omo ya beifo a omo anwe omo ansa no omo anyim. Adan no mo wo omo no. De omo de be ye omo manfa anwe omo. Na omo twen mo omo nyim na omo de ye omo. E wasa asori ya yesi ye ko ye hwehwe mu yie pa sister. Ye mu bi mpe Bible akin kan ye mpa de hwia. Ye sori ya sofo senti ni ye di akiri. O si ye timi hwe ye hu yie wasa anyema ne ho pa. Na Bluetooth sex so ne de ehin. O de enko ti osu ne ye be back. Na ya be hwehwe Bluetooth sem. E no wa cry say masiri ya ma. Me hu ya me ye. Say Bluetooth sex. Unim say na me picture of my menu so. And the picture pa. Then I picture then when I say four pa. There's a way chema no I say wa so Bluetooth no wa connect. And you wa ben dia wa say me mo bo. The Bluetooth dem wa wo connect no net. Ade nti na ye je asofo no mu edi eche ye yan kasa ya wo fo ananse yan yo. Yes, esa nimdie a ye nimti. Ye shre yonkwa. Na ngeze. Nti se what sika anase mba na se osu wodon. Na unna kodina sorry dem. Asofo shira so amo. Na sofo kuriya frichi abeka kire wo se u papa na ene wo yire eda eno ntina onyima na say wanyi hwehwemu wan tinasi anjen wan bisa say ne yire ofayefun a bien na esi mania miscarriage wan hwehwe saa nsensem we nyina mu na ufri asori ba ya wabegu papa ma ohwe ne Remember 90 nyansa go bia ba. Nyansa go bia ntim. Enti we yemfa ne say mekai story bia ye asem bi say ye ya obi akodi ama radio so. Yeah. Say mai su ko chom ichi na moko ye obebi. Amusu mi hwe say ye funu be say. Ana eno be gina. Na say gina. Na izo mo kumu papa. Mo kumu papa. Inti asofo na mo ba no sabi queen Ed so be kan ebinu na se nti e say be ji o wedi sa baby Bible kra kan say hwehwemu na hu wan ka se ko bisa sofo hwehwefo o se so ahunhun nyina ayi ya me wa sofo ka say gojo o pa sorry abon pai ka che nyame se wudu ha ntininka enye se wo aso dem na wo rem wudu aso dan no e se bibi kasa on ma sa ho ene wo ene wo kasa bete wan say sorry
ayeko nti no bi na akoto yenyan ni omopan you say onkuti nipa chenyame asemo mana unyi ni se asofo no na hye kete wonye ma bi huma ye etu anamo bi ensese yetu bebre nyama bebre a ekoso wo wiase no ase wo be hwehwe mu adu echi no na ye sofo na amane queen menise dako anase dachi nso no kwa dina pop nechi nimpa ya kan na nyame ka bibia oye let's say Messi obi maame anase papa dai no na bana ware ni we a queen nyakopon muka ne sen simple muka ne sen oye obi a oye ni nyama onye chinchine mi da se nyame onye chinchine o naso nipa ya nipa ye fatu yo so da e chinchine shey na ye penny ba ko kase corona be nipa 20 of that $1,000 is up be o ba one year fanu we o was kase de won't mean your wedding say Prince Charles the Prince Charles unique nenso nipa ofa wiase chinchine a na bibia so ye chinchine ma enso ofa no mrew a bibia koso yi ma enya ne nipa beka na obetu hanamo ne nyame beka no ehu anamo no be ne obetu osofo kan say u papa na fa oyere wo hu nti saa na oyere no wo na se woni ne kwa aso na so se oba no kokunu a wekunu asem ti aso for no ha bebre but enye na so wetimi ekuni papa be omo timi abeko omo papa se omo ko e de ka se omo manso ne omo maame no na eda bluetooth omo sa na ko ba ya mo ba se ombewo fa won ko papa ombewo omo wi a sofo no nyame ne ka se ne ma no omo ye be fo yin hu Antilo nti niema bi se no se ye blame ya ye ho ana se ye fa blame ne ma hwan blame ne de ya ye kan ho ye mpa di hia ba ko si sister ye mpa di hia adihia ne se awo ewo ho obia oba bia e de danso obi wo ho a ni first time ni mu beka be ma na wanye obewo ye kan fie di ni ho a ode be ka kra yi nso nyame de no adom no obi nso wo bibia wo wiase obetimi ahwa ope ba akopɛ onya ope ba akopɛ o sister onya enti no se efie na mema mu a miensa nan mo gufie na mo nyina ma ware ene ma wo ho na obia eni mo ba na nyinsen na poma monko bisa omo nimde a dokita fo nimde se ye buhie ise na esisi mu ebia na mema no mo na mo hunhio entini nya adwuma mo ba edi hu bravo because ema no mo mfifie ba ko jesi da no mo nyina ane ema ni mfifie ba ko mo obi akọ free baby e na ode ne bae nti mo mema no e na mo free ba ko mo na mo ye lineage ba ko nti wo se mo hwehwem say medical issue bi e na mo wa na mo aso anu na se mo kwasofo ani adibifo ye pesa ade ne bibi kakra ye kokoto sofo ani nso ye wo proper places a odi be kwa ye be so bi ama wodi ko hu doctor na doctor trese o yare mo pa anu adura mo pa anu aduro na eno na mo de ko hye mo papa so se ono no de eni mo yire no mo da e wo hu se nti ayasemu ne yire na ono ne tina ye de wo mo no anso no mo yire no mo na be so ai ayasemu abusia ensem de esisi o ensem sisi ankasa entitio dem pese bibisa se you're right emrantie no
ɛyɛ sɛ yɛ no korɛ paa sɛ bi a memfa ne sɛ deɛ sɔfoɔ ne kaayɛ no wohwehwɛ mu a na sɛ yɛ no korɛ sɛ papa ne yɛ bibi saa ɛyɛ right sɛ ne mma no ayɛ ne saa apo no ama no hwere ne nkwa we deɛ yɛahwɛfoɔ nyinaa need to sɛ sasɛ mo mu di mmɛma kenti ka ɛnan sɛ yɛampa deɛ na kyerɛ sɛ yɛampa na mekyerɛ sɛ woahwehwɛ mu ma wohu sɛ o nokorɛ ama waka ama papa no ntae yɛampa wode yɛmfa ne saa so gyaeɛ ɛna meka no sɛ yɛampa sɛ yɛ papa ɛna ɛdwam wohu na yɛyere no mu nyinsɛ no ase na mo akyɛ no maka kyɛ no sɛ papa wɔngyae a sɛ ne bɛtu asa mo kɔ saa extend a bia meka sɛ papa no so na so wɔ den ebia no ayɛ bɔnsa nana no they have every right to take his life not to take his life sɛ ɔbɛkɔ no deɛ ɛdeɛ ɛsɛ ɔmo nyinaa so nsa wɔn nkrasa mo nkɔ Nigeria kirikiri Nigeria kirikiri ɛhɔ so wontumi ngye nipa nkwa mfɛnfɛn bibi ama ho kwan wonni saa tumi no baako ɛnyɛ baako po wonni saa adwen no sɛ mɛgye nipa nkwa mfɛnfɛn wonni abokeyɛ wonni neduro bi a bɛka sɛ woyɛ under the influence of we but we need da hɔ kan na wobu papa obi a wahwɛ akɔ school wani edwuma yɛ ɔno atena se agye aware ama wo na wahwɛ n'anim na wahu dabi nti Doris amemra also maybe so said so what ware na wo ase obi say ya and so no more say you different types nti me fan say wo yɛ ema ne ba ɛna BBC esi ɛfa sɛ mrantie ni nya nku papa ne yɛ ɛna BBC esi na wo ba afia wase no wo bɛ ne asɛm bi ani hɔ yɛ disi kan de twɛ sister this odi wa no ɛka ɛnyɛ me de bɛtu mi kunu fu because efiri mi kunu so na koduru na se no me ntimi mfiti nkɔma se yɛ mi kunu no na atena se ɛna ɔmo de ɔmo adwene abom se yɛ kuhu sɔfo na sɔfo ma yɛ direction ɛna sɔfo no kɔ kan saa asɛm bi nti ɛwɔ sɛ mitimi twi mi kunu mi kunu na nkasa ɔwɔ mu no ɛmɛɛma anan no na me ne na tena se aka kyerɛ sɛ mi kunu say na sɔfo kan yɛ deɛ na emu ansa na mo bɛyɛ bibi no mo ma yɛ ne papa ne nkasa what I say yɛ ne nkasa ne yɛntie na no asɛm a ɔbɛka wokɔ tena afie woyɛ ɔba yi a wokɔ tena afie hɔ bia nsuban na papa na da edi wɔ fie hɔ a ɛkyerɛ sɛ obetumi ayɛ bibi saa wontumi fiti prɛko pɛ nka sɛ minyinsɛn a me pɔnta bia nti no sɔfo kan yɛ nti ɛyɛ mpa papa ne yɛ daabi wona wone ne te mo nyina mo te fie hɔ sɛ nyɛ fie baako mpo na mo te na obi ate ne baabi a ɛyɛ a mo bɛhyia mu nti mo ne interact nti wonim sɛ ne papa ne yɛ de ɛteɛ nti wɔ sɛ mo ti ne mo sɛ ɛwɔ sɛ odi kan ne nipa ne kasa wone ne kasa na ɛneɛ na asɛm ka a ɔka ɛna nkɔ yi a ɛneɛ wonim sɛ yɛ ne kasa no suban bi a ɔda adi no ɛkyerɛ sɛ bi a ɔyɛ nipa bɔnifoɔ sɛ wate aseɛ wone ne kasa mpo na ɔyɛ nipa bɔnifoɔ bibi ama wo kwan sɛ ɔyɛ dem ukuno ɛnyɛ sɛ mpaebɔ do hi a baabi kura mo kɔ yɛ kɔ gye advice no mo fa no kɔ na mo try deliverance mo fa no kɔ no nsa kyerɛ mfiri nti na kyerɛ sɛ wo kyerɛ mu a ɛma no nso amoa ɔmo because ɔmo ne ɔmo kunu tena ase kasa ya anka we nyinaa ɛnyɛ den ɛma asi ebi nso a na ɔmo nso ɔmo de ɔmo kunu mu akyi ɛno de yɛ ntimi nkyerɛ hwɛ sɛ ne ayɛ bu papa na mmɛma no nya abadaye po ɛyɛ two things is either ɛma no ɔmo anka hwee ɛna ɔmo tena ase hwɛ han na esi yɛ anaasɛ ɔmofoɔ ɔmo kunu no so sɛ ɔmo nyɛ deɛ ɔmo yɛ no na me pese me bisa sɛ ɛnyɛma bi sei no ɛwɔ hɔ me kura me ti asɛm no bluetooth sex and sɛ musu na mo say ne sɛ me yɛ wa no anka ma bi a me minyo mu akyɛ no
Any uncle who na money. And no one knows. Multimedia now, I'm enjoying. No pin is stress. And as I say, you are not going to be. What was here? Oh, was here. And I am ready. Sir, hey, it's not as I want to learn. I say, you are. Say, it's a Bluetooth. I shall say, look, I said, I will infrared. Infrared, the tree mono, Bluetooth, but Bluetooth nuclear, almost in some tree and back. But she said, dear, or more in my mind. But say, would they fall ban? And no, I mean, yes, and yes, mammy, maybe a 10 keke. Yes, no, to connecting magic says. And I mean, just say, ABNA 10 in the phrase there. He's using spiritual means to have sex with them. But then, like they just want to give it a phrase, not catch it into Bluetooth sex. Because connection. So, your friend is a spiritual connection. How you Now, there is a community. You see, by wisdom, a house is built. Proverbs. Now, Opa, you see, you are the administrators of the home as a house. Now, say, Wokunu, Tuanamubi. Now, won't mean influence be our Wokunu so. It's serious. And the man then what to say we service or bad yes, a so influence on yes, money be house make a side final. Oh, then yes, and a part of spiritual issues are in my way so emotional than Nema. It's all pass away the man. So when you're tuning sana se on Padagon mad to perform. Chemema. It's a man who asema. Sana imba mufano and yes, I'm a mema or mufano. It is sana wokan, a man kauna or Milo. What's an association hang or Moya? Yes. Someone can because as a William show now on Sinas and someone say, now, Master of it may see. But one dream on and no one said, if there is a man who knows some quite sorrowful. But oh, remember a 9 in our passer back. I pass her back and there's someone 1 minute, me, I come against someone 1 minute year. Because now Papa, because a man for me now. Sorry about one. I said, well, 2 po and 3 members say, oh, Mutu, say anything. But move for Nina. Oh, Debbie. Me a dog. Only sorry about it. Me patch say, Mama and I know any omuyerenum. And I'm 3 members say, oh, okay, Doris name. Mabna and a sawi apostle. But aha, and Tianuntino and Nuntin and Polano so and Rantan so GD. There be no man who did it, yes, is it someone can say Mukofia, one of Mupapa, what's in our Mufonia and Biwa, Media. And send your Bemo prove a Bemo so much. And no dear, anything. Eddie, say, Papa, no offer for me now. Oh, there be queen. Eddie, pa said, Michelle, more met me an investigation bomb. And to say, Rano, a cap there. Where's Muchio? Oh, come on, Papa, and you'll bed them. On bed them, simple. When yes, spiritual way, the physical. Did not be say, I say a chim, my man and Kwana, so money. First of all, a man in a performing art. A man accomplice. It's a very weak, but it may accomplice, but a man in a D. Sanya Massam, or mono case, and money a major move here. Now, a man, and would be everywhere. And you say, a man now, or someone, but Papa can't bet you, they said, Monica, one. Oh. Hey, I said, oh,
because asɔre dɛ ɔmo kɔɔ yɛ sɛ sɛ yɛ nim sɛ mmarima no nko na ɛkɔɔ yɛ o sɛ mmaa ne ka ho na ɔmo kɔɔ yɛ o ɔmo ɛna kwan yɛ fa so a ɔmo discuss yɛ nsa na ɔmo papa ne bu no ɛbɛɛ no yɛ nim nti na ɔmo kɔ pie hɔ a ɛne ɔmo tutu ɔmo ano na ɔmo trɔtrɔ nsɛm ne wie a yɛbɛkenkan ahwɛ o akɔhyia ama akuya ɔno ka ase yɛ mo deɛ de bɛyɛ ɔmo ɛbusua nsɛm deɛ sɛ ma ka hwɛ ebi mu wɔ hɔ motumi sɔfo tumi kɔtɔ mo sɛ wo ba na wewu no maame na ɛyɛ nso ɔmo de kyɛ ɔmo nkoku maame yes ɔmo de kyɛ maame no na ɔmo ama maame no asɛkyɛ mo die ɛnyɛ sɛ wɔku mu yɛsi ɔfɔ ɔmo yes ɔku mu mma asɔfo no Nyankopɔn yiye nyinaa kyerɛw wɔmbɔ ho mpae wɔmbɔ ho mpae wanyɛ ho akwankyerɛ biara sɛ wɔbɔ ho mpae na Nyankopɔn bɛma bɛka kyerɛ mo straight sɛ wo papa ɛne mo yere no mo deda nti sɔfo no sɛ yɛnkyɛ no yɛnkyɛ sɔfo no ɛno na nka bibisa sɛ ɛno no sɔfo no aka ne saa ɔno na ɔyɛ first assassinator ɛsɛ sɛ yɛkye no yes or assassinate yɛnkye no because papa ne deɛ na wayɛ wosi wɔn wɔ mu a ɛnna ɛsɛ yɛ sɔfo bɔ mpaeɛ wɔn bɔ ho mpaeɛ wɔn ne ne mma no kasa yɛ a wokɔtia ne papa na ewu nti wobɛsie mu sɔfo no wobɛsie mu sɛ wɔn nyɛ mu kɔ asɔre baako wobɛsie mu sɔfo no yɛ bɛyifo bibi ne nso yɛ bɛyifo sɔfo no mu yɛ bɛyifo papa no ɔno ha bi sɛ bɛyifo na ho bɛyifo o de bi ɛn de ɛnyɛ saa David bɛyifo na ho bɛyifo wɔyɛ sɔfo ɔnyɛ sɔfo deɛ na ɛkyɛ sɛ ɔsɔfo deɛ na ɛkyɛ sɛ ɔnyɛ sɔfo ɛdeɛ na ɛkyɛ sɛ ɔnyɛ sɔfo ɛna hɛ asɔfo ɛsɛ sɛ ɔma asomdwe mba beebi a ɔbɛwɔ biara na emu a ɔmo di n'akyi no ɛsɛ ɔma ɔmo asomdwe ɔntumi mboaboa ɔmo ano ɛsɛ sɛ ɔmpiti ɔmo nti sɛ sɔfo ɔwɔ hɔ a ebia dɔkɔ ase ɔnyɛ sɔfo nti sɛ law ne ɛkyerɛ sɛ ɛsɛ sɛ yɛkyi ɔmo tum a society ne nso no ɛyɛ a nneɛma bi sɛ ɛdɛ na ɔmo yɛ fa ho apart from sɛ ɔmo bɛkyi ɔmo atum first no na prison ni hɔ na biribi si a yɛ nananom wɔ kwan a ɔmo fa so ɛyɛ no tete ne deɛ ɔmo sɛ sese ne yɛ nyina yɛyɛ ho sɛ yɛsom nyame nti no efie bosom anaasɛ abusua bosom no yɛmfa yɛ ho nhyɛ aseɛ fɛ tete na ne yɛsom bosom na efie bosom wɔ hɔ no wei yɛsi ɛne deɛ ɔte bosom na no wɔ fie hɔ no ɔno na ɛbɛfrɛ mu na deɛ bosom na akyerɛ no sɛ ɔnyɛ mo no punishment korɔ no na ɔde ama mo ɛne yɛsɛ etwa no yɛbɛtwa mo asuo ne yɛde ayɛ hɔ ba sɛ ne deɛ obi asom nyame nti no society nankasa no ayɛ sɛ we are all bound to the same law ɔhene a ɔwɔ kurom hɔ no ɛnhyɛ da ntimi nyɛ biribiara concrete biara deɛ ɔbɛyɛ ne sɛ ɛnya kɔduru police station ɛkɔduru court a ɛneɛ court bɛdi wasɛm nti na deɛ court de bɛma ɔmo no ne yɛahwɛ na neɛ yɛ nyinaa yɛdi so because asɛm wei deɛ sister menti bi da tio mpatwɔ menti ne me sister Doris kasa no na ɔka biribi afa efie bosom ne akwankyerɛ anaasɛ ne ɔbɛkyerɛ a efie no bɛyɛ ama wo sɛ menyi nkoraa a menim sɛ ɛnɛmere abosom no a ɔmo yɛ adwuma no atwembɔne abɔ nti no kyɛn dada na abosom no sɛ adwembɔne na ɔmo de yɛ adwuma nti no ansa na abosom bi bɛkum wo a na adum pɛpɛ so a wankasa adwensakyɛ ne mu ɔkan yɛ ɔsi sɛ ebia nso bi na ɛbɛtwa papa no a na yɛatwa ne so anaasɛ amammerɛ bi na ɛbɛyɛ ama na yɛayɛ but ɛnɛmmerɛ mu wobua sɛ na ɔkan sɛ ankɔ police station bɛkɔ court a ɛnna ɛboa instant justice ɛna ɛbɛbɛ mu nti asɛ yɛ amammerɛ no so yɛato akyɛne ɛna asɛm si a ɛwɔ sɛ na yɛfa no ɛka no first asɛm si na sɛ yɛdi wɔ fie na sɛ ankɔ yie a yɛpɛ busa ɛnyi bi na ɔmo so atena mu ankɔ yie a bɛkɔ ɔhene n'anim bɛtɛ nnɛ
asem ni ba pe police station ye ne woko na ye ne woko pe na wo wi ya no but se ebusan so nyam so wo mu pa anka sem na incidents adentin na wakanisa if you say nyam isuru na bi no mo ko so fo na so fo na no nyam isuru ano nyam isuru enu ya tinka Asi atinka. Yeti America say atinka. Yeti na ya atinka. Otie ni honam. Chen huhu biem. Why the tie ni honam? Mrantie. Mrantie no. Ye ka asem kire omo no. Esa ko mu tinasi. No mo analyze. No mu dream ho. Na se na ye kan. Nka hu from papa. She obronika be say body language. Say na obey ni hu fa o yi nsem na no be say o ye papa. We di bon. Na mi nsem. Na se bi asem ya ye kan kra oni hu shi. Asam. Iti ya tinka no eya eben ye chen ye hu atinka. Iti omo anya efutipa. Enu ti na mutu sa. Iti bibi say no na ne ma no de be mo asie papa na aye na yie ana se sen se de sie de ye de ya ye be sie ni papa na so obusia nti ebusuafo na be sie no se mam man be se de ma no mo aka nti no mo dem yo Auntie Joy Sister Joy sorry Sister Doris Amafi Joyce nti wofuti wakra wo edema yenu no no bacho ma fama ye na emre no ayebe efutu we die emrantie no de omo ye no ma ye wi but de wo se nyina ye fia free ni se abotre ewo hu eye pa se uwa abotre bibia ni ho asem bia ni ho awuntimi nka ema ni nkosi ena no kra bia nso ni ho awuntimi ndu ubebi because onya abotre bye bibia mu ehun se o midi we to ha ebeye se midi we to ha ebeye se na wa we bibia emu kwan a wo fa so a ebeye yi ama na wafa na wo ma wakoma edi wani nkan a de bia wo beye de mfata asam nti ye nyina ye mfanya hunu yemfanya de pa ehwie mfrim se abotre eye na ma no nso omoyere no egire no mutifia mo na mo ye fie afutufo wo kunu tenase ekasa se ni bofu se senkra bibi wo ho a wo beka ebeka na koma I see yo so me swefe be dia odi wi here o si imano ukun bofu kra ukasa se unti upama mama to manura hasisia se ye brother ko bibi no ba be boom ko pimpim bia o pe oba fe awodon so ba no ba no ka se o bra ye u minimasi ni hu bejo o be se jamwa iti nyame ma musa to me no se bibi kusia se munra ho na mama adubrebra imano omuyero mu anya ade ena mema no so enye sofo share bible si ye ya hemfo ni ahima ananye sala mukano ti ye nyina ya sofo bible no I want me nsia enko but ese obi ndi yenim but enu ntre se sofo ka bibia ho ano follow blind sofo ka bibia enye ho ano no abra name akra akra no ka tell say o ko hu Elijah no be obetumi say yare no sa oni jitini de so no kasa tu na na mo ya sa enti imema no se uko sofo no o kan bibia o se fa ko bai bom babo no enye sofo mpa na ebo aye physical hwehwe good se na be ya niye anamona wetum enko ye se owu be free mu o say be free mu
na say bibi be free bibi bon be free nti efutu we die Bible no e die o wan kan so betumi akansen ni bree ebi on quote Bible na obeba na Bible no na echi nti yemfa Bible no enye ye yadamfo na ya sofo no mo kan bia yeso ye dia kom Bible Mate, meda wase pa yo nti na nche say Papa Phils ni Auntie Doris esi yemfa Bible no enye yadamfo na obanso ye ware wo betena fie se obeba be siesie fie so ye ka say efie a when we talk about home enye house home a woman makes a home nti wo yo ba na say ya ware wo betena fie enye wo dia ne sa na jo be ma na so ama nsa so ayewu ha na wa fo ayetenten anu ebiane ko a na emo ugina ho se obema efie na wa be mu no abeye efie abeye krapehwe that makes you a woman a virtuous woman enti no mesremo e ma no eya amoma yen tu ye kunu no efutu pa ebi mo so ode pa ti say mema yi agbo papa ku o yuti mo so be stubborn papa but say woni nse ne awo ye woni amafa ubetimi any omakasa people like that or men like that no ubetimi ni omakasa ede omadwen ayeden atu baby ese say that pepe enu nti me amedi djumadi ehu chi ame me amene akusua kokua ansa aka Queen Fidi opa frame apa na meje oso na mom kai say obekoso follow yen YouTube, Instagram, Twitter eno ani too much GH over 2 na otro eno asa wabo figure 2 now the match no MUCH GH aka home na shena making sure so be leave comment the comment section no pepe opinions ehu hia ye pa enti bo modern say o de beto na yensu yakoso a edi djuma na ma o apensem edi abro san say ensem sisi makramo message ya